Royal B Production. Joe Buamponier. Okay. Austere Record. Rita. I don't know. Nyan Anthony. Anthony ben. No, Naomi papa for you. Anthony. Otherwise, what then? Mr. was shame bia or the me twanka. We young can man I was yan over fear be disca. Big chocolate, go to move you. What a uncano corner, me the chairwana. I don't know, papa, you cratty tini pa crow, a crumasa. Oh no, I saw before me by what shame out of the one miska. Miss me piano and to me some dear, come to you. I don't uncano ye saying. Oh, mammy, 9 the man. And 9 years, 10 cities. And I near 10 cities. Mate, oh dear, my share no map. Nothing because what to say, me who say, a crumu had son, oh yeah, a dan also a chiro sa, because to say na, woman be casacasa, I don't say a day. Name fell in no, a mammy, why are dear mean to me? What shall become of Betanka, meaning pass what they may counsel mean to me and Casamin Fanka and a man, and then be bintra. Oh dear, just a man, just may I mosca. Because me pese me who say and I did be na woo sooner woo ye see now hang. Oh dear, jay. So the cat 10 cities. No, you're not dear no, and then dear 10 cities no. Not a band dear busa and what make go? Why you me and Zanny 1.5. Hey, Tony, we pass behind you 1.5. 1.5 was say. Me come in the DJ cry say. Oh. Me fele sa no okume. Ekroma se me ma free ha. De mo ye wo kra de. Na ha na etwa mafu ma che me free ha akọ he. Akọ he. Ho na menimu no wa ha. O de ji ni nyina na fakọ. Because me pese ase wonam krom na wususu na obi ho hu a enye fine. Enye fine. Nzet ka ho de kwa ya de. Enye hwe. Me pese me hu ase de bia na wonam na wa ibusa na se me pese o de je. Say, Papa no you be na we hu nipa. Me nim no. Onye me hwe but wo wani gie nti na me yesa. Enye wani gie a ga Papa Antonio hwan ho. Ono ni busuefo. Me mpene nim kura he. Because sene oni wenya no automatically oni mi nso nya. Eti me mpene nim ahwe. Me pese wo wani gie nti na me pe. Eti wo de ye na to asukọ fie. Me da se panya. Martin, men worry. Eti wo de anwumre. Me dopi, why? Martin. Okay. Osai? Yes. Bla.
Ada bibia sika na nso ana. Sika no na fita na say. Anka mami ma obi ne Oh, Debbie. Anya. Oh, hey, is the enke. There mami we ne fata mi o. Ka afa kama. Oti enyu remember fie. E wa che. I know Jan. Some one me pad. No. No to me to banche. You be okay, yeah, no. What I'm casting to. Afa kuma. Mira. Na dem onim sie be kwa fum no mabati sika. Enne me menda so ye nyina ye betumi akwa ye bibu afum. E di ntima basi ya. Ye ndi wachi. Me ne ma. Enne won kwa fum nkodo. Mira pa. Na nye sande bia ye. Me de bia ye nyina ye mbom nko. Enne de ye nko. Sene se ho nti. Ni se ho nti. Asamo asori na kofata de me ne ma no. Ye nko bre kodo. Na se ye ton bode ye ne sika ba. Wa pegya de akoma bonte so fo mwa. Abonti sufo be na ma ye o madoye. Na nya ha na ye wo moja. Debi abonti sufo be na ma ye o madoye. Me ne wo ma no. Ene wo sa wudu sika no. E ma ye. Wo se nka pegya sika no ade ma ye. Na wo ye de be ye no. Na wo mo so no ko be ma. Ya na sanse mo ka me ni nyimu. Na he me ba ye wo wale me se nam tie. Se na nam tie. Ene me ma hye. Anu nyi me ho be ma. Abrabo na ya dani o. Nya de na dane. Menu ma me kasa de kufa so no kufa tade hye no. O ka chim sa de na dani. Ura ye nko. Atochi. Tu me manefo. Tie ni wachi. Debi o. Enti no pe so kire me say. Man first kenan ko train admission na me ko yi me bra panyin no. Ne boni amaye nso se mo bom ho po. Anya sa. O bra panyin. O bra panyin no ne so faso ne se. Ne so faso ne so bo ama bra ne yesusua. Ne Ne so faso ne se ya ya we mienu pe. Ne so faso ne se se me wa ho kire mo no na be bo me. Ne so faso ne se me ntumi nsan ne ho emmoa abra ne se wetima ko school. Next year. Yes. Last year na o ye den. Ma ho kire bae. Me fanya den. Wa nya sa ye kasa ta nyoma na we no. Ya jai sa na grow ani so. Yo chire. Me tie obi enu masem ti. Last year na de ne ye. Last year scan ama. Last year scan ma. Yo. A ho kire bae. Na this year scan e. E bae na ke kwa kotue no. E no no adi mi ke be bo mama ne se. Ni papa panyin. Ya che no. Me ko tie mu nsem na fa nsuma me ma wo de ko bia. Dia nam ka kire. E no ka se me fa ko tue na admission. Ana me se first scan ko tua na admission. Ana me se me ka kire o se me di ko tue na se nkofo so hu se ma ko tue na admission. Ana me bra panyin su de ma ye bone. Ene se so nkrofo so hu se. Me so me ne me mai. Yeso ye di wachi kwafu mo beka se yagini. Sa na e beka. Ade ye ejapade ye nyina ye didi so no. Ye nko. Wo ne onua no ko frɛ ne fifie. Se waba. Ene ne Matana kwafu mu ne. Matana fie good 2 years. Body e no no awakotwa. Me ne umienu ne nyina no okotwa. Okofa banche no akofa we. Enu so no odidie. Ade no wonware. Ade na onua be ma no so wonware. Hey, papa ni bufu a na nafu nyine wo so. Wo sa na Jimmy no kra na mo ko ya sure say we kan ho. Wo ya sure here die ne o. Hey, Semon kwa. anizu enye benu ne benu fie nya de kwafu mo. Asem na me kan ntimi kwa be den ma nsuo. Oh, asamwes. Me kwa be den ma nsuo. Ani so na atoye. Ebi ho. Mane nko. Usu na usu na atoye. Papa ya susuma bufu na bufu anu wafunu wo do. Ah, se na se de wo me. He. Uri ana bubufu a utiko na wo so meboa. Utiko na wo so. Ani anizu ni nya kwafu mo. Eduani gele na oye yo. Eduani gele ajinzuo. Eduani gele. Na mane bufu ya na wo ka che ne se na. Me da ase. Why? Meko. Na musunka pa na. Usu na ka onipa. Ye nko. Eni e wo be ye de obeye. Eni e ye nsu gu for me. Ye ni wachi. Papa baba yo. I no show you me ho me mfra ma papa. Na unsu ka me die no. Ngo no Ah, usu den ka de. Die no. Die na ye nyina na e dachi montie o. O mama me nko ade papa Enye onipa. Me nipa no. We de wudiem ko. Me kwa mi nyam ni asamo abetra ko. Na tuba na de banki aba.
Sure, finish sugar, man could be in Sibo. To me, it didn't carry and send a movie. If you are tonight, you got this, and me, I'm a cock of blue shoe and sana. Come on. Ade, one moment consume. That's any. Mira, me do mu amiko pesika. A me dia samoa be ko school no. Afi na meba. Na me de na manya adaje akosensu ama. Hey. Nti na home swe. Na o mi swe na so na ni wo fia. Me free fia no pa afi na meba. To mu no, eye wasadie so behwese. Efie nyama bi ensisiye. Enna yie no. Omo heye ho adwuma. Ise me bi to mu amiko ma ba bedru no. Afi na me be fa bucket ko papa no ko bunsuo. Tiani na wunware no no. Ise me anu hia me. Ansa na na se kopem se wo banka sa obaji atum se ba bia benya sika bia wo di asamoa ebeko school no mira enu na hia me o na nya niam se aduane se dware adie mpacho wanka safa Royal Bean. mira ndie me o frɛ me sa na me ye mere Royal Bean. Ahyase no na efo. Eti ye ho ase do ye ho. Eye mfomso ne baaye na metam sika ne koma me nua. Sebi obetumi free police station ho. Royal Bean na dwembone bia animu. Nti de wo ye me. Nti obi fun kuma ye fun nua. ani ma fuma dwa Nti se ma fun. Na se enema sidani. me so medwa mira no wani da ho nka se mfomso Debio se me catch se o enye hwe. di wachi opia me kemeti kokora hwe wa ke pae De enye hwe ma fun. Nso ba kuma. mira ko hwehwe na omi ono ye odoba ne fama no ntimi mo nyare die ni eja ani odo ho sa abeko Maria me rada me de wa moto be wanu be twitwuma moto mo. me Na ne ye dan. ha na aduane kra onya ni na ho Nti wo twa fa so akọ. Dabi, mentiri bi ase. Dabi, mentiri bi ase. I was so concerned to man. Na person, me na ko for be ka fa. asamwa madam aduane a medi si ho me kwa ba wandi te ho kakra kura asamwa den na ma me ra ho sa jadi wuyi adem ade ba de na ha hweme ade na ha Ada o de make o yes we Nnim. Ye kwaso. na samo ni ade na me ya fa ho sese wo de nya abote wati wo de ni de me wati jesu Na be ye. menye sa Sisi amre ye obi papa wo ya anwere me hu. Me education on fa no. Atam sika se wo nua dem na o de akoyi na me school. Time aye registration na aka kakra bi na fa hu. What do you want me to do? There na me ye. menye sa se oti abonte obi twa be mensu me pacho jai ubes pe me pede wo ye no hwe menye sa wati menim de me wo de wankasa wo de trust me menim de me ye Sa hopes ya wo menim de me ya The first hope. jai wati yon kona de ko didi me pacho wati They make don't worry. Yani so me didi. time ben yonko why yonko sembe kure
Sa abobia wa shamin tumamono. Sa wano ana rimi. Ansuna minimo. Fidie ya bone sunku. Ejana suane sunku. Ni petre mo samye bebire. Ajinya me kuane ni mo. Mejaja me wa masama famasi. Yo yanka suni dro. Metimi baby amidi me konto mo wisi. Konto mo wisi atwade anka. Ana ofra me samemera. Me ba ya twani odi ayame. Bona minimo. Na minimo. Samini amba me boni say. That's why. Come on, man, do. Na minimo. Na minim sense na minim. Never say the massa monya me. Na minim say never say. Chama nisso. O pessoal me. Hey. Yesu ya no na o teta. Ensuo me ho bebi ada. Musuo kan bi se obi be sensuo ne bi. We na me be dware. Me nyama afiama se bi asi nyama no. Mo bie ni wo de ne se be ka me nyama no. Ensuo we. Dom no. Say what to do you. I don't know. Ena makano. Me bia nsonda me ho bebi ada. Obi ababo ne ho musuo bia so de nsabe kan nsuo no. Efi ha ke betena pa. Na na omi e. Onu kan tu fani sanka. Oye me doba nanso wenko ade. Enyan me na me kwakọ sensuo aso ade aba. No ba fa bi. It's not if you had a ben or Enti dear Sampa and can you not have a course?
Ye na ye be ko me ko na o mi be ko. Asa wan sen ka be ko. Agya me ye na nya de fon. Ye be sa so. Se o se me boa ma me nua efi police station no. Enya de boni. Na me ntra fie mi go school. Enti no eye. Some no me betwem, some no betwe. Ensuo ni ye be sa so. Obi ene ti so de sofra. Ti so de don sofra. Ye ko nsuo na won sa so. Me se ti so de don sofra. Ye be sa so. Ana maka Ye be sa so. Ura de ni akwa me sa so. Who your boss so? Oh, ntimi nya ho. Who your boss so? You want to Wo ani bre bia ko. Eja Anthony me se men ko dem me ti ha. Ene ni nkoyem. Me se me ti ha. Sa so. Baba yi. Fa de bra. Papa we. Me na me. Mensah go na mi. Na ka de besi. Nnim sasa nami. Mambo nyame ya panyo faka ya mpasa fie busa joyo ofie ni pedi mawo sa abu bia wa shame ntuma muno sa wano ana rimi ansuna minimo fidie ya boni